near all Titum solo, or Timmy A. See him, you see hemaa, your Tum so, Kuta and Koyatum, who could have what is heavy? Plastic chairs, we need 2 minutes away as I don't know. Sa grant Twafo no me kan Asantefo ye ya be ne beku Osei Tutu the first etu nsuo premu a manhunu na mu mpo na masie no nti za atam na asante yan sa asante ya ho na be fra no kwaman na munni hene mpo nana wada oma awia yi mebusawo se adanse ben na wowo a e kire senkyera a eye wodia nana se wonko nkyeye na yenye wonko apan dia nana yeserew nkyera enye wodia yempa akon won nkyera Ghana president interior minister nkyerafo yeserem na no Osei Tutu e de sampade ni bi ba nkyera o me bi se kwakudu a ana asante wura ana Otumfour se nkyera ade be yaw de a enema mensa ala se wotoye ana okuchiye ana bedi che no mre ben no oku one nkyerafo okun ye echiye mre ben ni beto no nkyera edema no mre ben ni bedi nkyera eche no Otumfour mre abontene na o mre meyi ano nkyere se sa nneema we ni be ye a nti nkyera eye ne de yeah nananum amotie me Ghana man Bono mane Nkyeraa we se nyina ho tie me nana ya wo kasa yi na asam ne me wo ho asam ka e ba afo asabere Otumfour sumankwa ene me to Nkyeraa ma no Otumfour sumankwa ba afo asabere na no metese oka e kire se Nkyeraa aye Asantehene dia Asantehene chekere Nkyeraa no ode abosom ne chekere Nkyeraa na mpese wiase nyina hu se ne awoka bi anya nokore nkontompo ne nabraba ene wutwa na ye de yenim ye nananom atetesem nti anya de begya ma obi akote ye nananom ankenka akoto na amaye ensi da baafo asabere na udi baafo asabere nkura wunya ne eye Nkyeraa Krontihene ne di ne bede to ukofa baafo asabere firi he nya me pese me ka che one se ye nananom every Ghana empire baya beni cha takimafo tetima bebe pie wurobo no be firi ho no nananom na be ya abofo be ya kuafo ni be ya dunsifo so adwuma miensa ene nananom Nkyerafo be ye nananom tena boso be tena ta konkonti be tena Nkyeraa ha e ma mra de Nkyerafo be hye eye Bono piesie eye Osei ade yo nana kwa achia me yo no o ma be ka kire be se be nkoto eye Nkyeraahene ne ba Nkyeraahene be ba be toa no be toa Nkyeraahene no be ne yetena mfie be ye oha aduasa eni akire eye 13th century ho ba bi be firi ha be se 15th century ne be koe ne adia danse akura meka etato so ne se emra de Nkyerafo kono ya bosoma nananom firi buom ho ba bede ban no ta kwaku ene ye fere na ta ato no nanam de ni suma bi koe sa krofo no ne kokyene ekokikire kura be fere aguna ntoa sa aguna ntoafo no me kan Asantefo ye ya be ne beku Osei Tutu the first etu nsuo premu a manhunu na mu mpo na masie no nti za atam na asante yan sa asante ya ho na be fere no kwaman na munni hene mpo kwaman wiase nyina di madanse ese de Nkyerafo kwa no bebedi Asantefo so be yemfie hanu meboa won kan se meboa na anu ya fe yase ntokwai eni betwamu a Asantefo de be ho afiri de Nkyera nka de Nkyera Asantemo som de Nkyera mfie bebre den na Otumfour no be kekere Nkyera na nanu de be ba no be de babosom na be nam be ba abosom be de ban no ebi ne ta kwaku a ne yato ne di ta to a me bodi no na nanu e de bosom bi ti se abuabuduro ban be de boten kwame e ban Nkyeraa nokore se obubodi no na ne me pesa me ka che on se Nkyeraa fi bubu na obi a no e wo bosom a na nanom be de kekere o de ma me fa mfiri kuro no finfini tatoa Nkyeraa Krontihene dom fagye abo ne bosom no okwa akwamhene e wo ta akwasi ta kofi e wo ne fie eno ne be de ya agina ya e ye bosom a ta kofi e ya ho me kwa ba me ka ta akwabana ho asem uba fofie ase a ye wo ta fofie ho ukokwasi ase a ye wo ta akwasi ho
ukọ pampa so a ye obosoma ye frɛ no boten kɔbana boten kwame ɔya hɔ oba prema so ade hyibutuam a be wota akwadwo ɛya hɔ ta kɔbana ɛyɛ Nkyeraahene bosoma a Nkyeraahene Tabiri kwaku waso apen ɛne wode manema kyeye asefo a besoa ɛne ho asɛ ne mepɛsɛ meka ukɔ Nkyera ankɔbea fie a be wo ba bosoma a be frɛ Asante ba no tuma be nananom ɛde ba ya be frɛ no afie nkam ɔyɛ fie ho sesi a kɔ Nkyera ansa ne yɛhene fie kɔkɔhwɛ be bosom ɛyɛ hɔ agyemoje anso ɛyɛ hɔ on agyemoje ɛyɛ ankɔbea hene deɛ ɛna afie nkam ɛyɛ nsane ɛhene bosom sɛbe ya nananom ankɔbeafoɔ bɛde bɛdeɛ bɛɛ afei baamufoɔ ɛba no bɛde aboabuduro ɛne bɛɛ nanu ya yenuanom a bɛfiri ɛyɛ takima akurofo mu bɛba yɛ sɛbe binom kɔtwam kɔtena nsu agya kabrema hɔ yi bɛba bɛde bɛbosombrafoɔ kwasi kukuro agya kwasi uboni dia na wabɔ mu ase ɔno nso ya hɔ nti Nkyera fi bobo na obia no wobosom a na nanu di gina bɛde kyekyereɛ sɛbe sa wo yɛ Nkyera ha na woni bosom ɛwɔ ofie kura na sɛbe ɛyɛ asensɛbɛ nyame ne me bɛka baabi afiri bɛdbaafo asabere ne me ka kyɛn sɛ Nkyeraman yɛ de yɛnim sɛ bosom no o ka sɛ bɛde abosom de kyekyereɛ Nkyera na Asantehene ne kyekyereɛ Nkyera no kura bi anim sɛbe ɛyɛ ewura Otumfour kwakudua ɔta ka sansɛm no bi na ɔno Nkyereɛ ne maame ba ha ayarhwɛ taatoa ene hwɛ ne yadeɛ ema na duro asɛbe abawo a efrɛ na abawo kora okokonya bi a ɔwoyɛ na yɛ ka no na aka de Nkyerafo yɛ de yɛnsasi yɛbu ɛka sɛ de Nkyera yɛ Nkyera yɛ ne yɛ de ne yɛ ne yɛ kɔkyekye de Nkyera yɛ de Nkyera no ɛyɛ Nkyerafo no ha ne bɛbɛtena sua amanmrɛ esua amanneɛ bɛkɔ yɛ nduro ɛne yɛ de mabɛ yɛ de gya bɛkwan mabɛkɔ nti de Nkyera yɛ de Nkyera no na yɛ Nkyerafo ne mabɛyɛ ɛno ne but Santefo tena ase hu ne sɛ nkrofo yɛ bɛdi Yesu yi ba se firi Nkyera ne betu bɔfo ma ne ba bɛhwehwɛ Nkyera bebisa Nkyerafo bɛbɛ hu na adwuma yɛyɛ yɛ kyerɛ sɛ yɛ akuafo yɛ adunsefo ɛyɛ abɔfo benya kon ne bɛto bɛnsa frɛ yɛ ne yɛ kɔɛ ne yɛ ne bɛdi kosi yɛ kɔboa bɛ ne bɛ mayɛ tumi a bɛfrɛ no Sumankwaahene sɛ Nkyerafo yɛ nyɛ Sumankwaahene mebisa kwakudua ana Asantewura ana Otumfour sɛ Nkyera adeɛ bɛyɛ wo de a ɛniema mensa ada sɛ wotɔyɛ ana okukyeɛ ana bɛde kyɛ no mmerɛ bɛn ne wɔko ɔne Nkyerafo ko yɛ akyiɛ mmerɛ bɛn ne bɛtɔ ne Nkyera ɛde ma no mmerɛ bɛn ne bɛde Nkyera ɛkyɛ no Otumfour mmerɛ abɔntene na ɔmmerɛ mayi ano kyerɛ sɛ saa nneɛma wɔ ni bɛyɛ a nti Nkyera ɛyɛ ne deɛ ma wɔntena baabi ɛnu ntwe nsuo ɛngu wiasefo ani na Nkyera ɛnyɛ ne deɛ mɛka ama ɔne ne baafo asabere Sumankwa bate ase sɛ Nkyera yɛ de ho na Nkyera yɛ wowura sɛbe ɛyɛ nana kwakyea mew ne bakane ɛne Nkyera bunu PSC asɛm ne yɛ kan yɛnim kura no boy imprisi tema Asantehene tachiman benya ntokwa no boy imprisi ne die firi boyam ɛsan ba yamanfo so na anu yɛ 18th century ya nti manen ntena ba bi nkeka sɛ Nkyera yɛ ne dia ɔma na enye da etwato a yɛbɛte sɛ Nkyera yɛ ne dia na wɔse ɔwɔ abrantie bi ana obi a ɔbɛma no so sɛ Nkyeraahene a ɔmpa asase ma no hɔ na ɔntena hɔ na sɛ saa abrantie no onim de na ɔpɛsɛ nka ɔpere akonya de a ne nananom akonya ne Sumankwa no nka ɔnkɔnkɔpere wɔmmra masena Akofena ɔde ne ho tabi a Nkyeraahene ɛnkɔnkɔpere Sumankwa no ɛmfama no na ɔntena hɔ na Nkyera de ɛde ho Nkyera ɛwɔ hene ankonya tuntum miɛnsa no sɛbe Tabiri kwaku akonya ɛyɛ kasa ɛyɛ Nkyera ha ɛwɔ wura tabi a akonya ɛyɛ Nkyera ha ɛwɔ wura ponsa kwaku akonya ɛyɛ Nkyera ha ɛwɔ wura nti Nkyera ankonya tuntum na akonya mbere miɛnsa no ne nyina wɔ wura ɛwɔ nipa hɔ obeti plastic chair so a yɛ ma ne so yɛ mpagya no yɛ wɔ bono hene a ɔwɔ ha yɛ pagya no ɔyɛ yɛ ka sɛ Subin Division Council no ɔne yɛ president meka Osene Akofena tabi a asɛm ne meka ɔyɛ Subin Divisional President Oko Bono Regional House of Chiefs or a member of Bono Regional House of Chiefs. Abain nimna ba gazette national Kumasi ho any baba gazette na or Nkyeraahene. Into one traba bia and Fanny Catrema and Kondo Domoki and Mekanchese and Chyanedia. Eka a one in near demano. That's all so not opadia oba on the numera. No Maras and Chya Ewura and not a nura. Yet we are singing us.
Ghana for Bono mine, Asantehene. Nana Osei Tutu II. Nana mechia wa nwumire. Nana wadaoma. Ya frame nana afia mponsa bununkuma. Metoso miensa. Nkyeraahene. Ya aban agimi atum. Agazete me. Nana yanya no womframam. Eni ntiye baabi bebre. Se wose haya wodia no. Eye nkyera enso ka ho. Nana wadaoma. Awia mebusawo se adanse ben na wowo a ekire senkyera eye wodia. Nana abakosem ema meti asese mire bi atwam no. Na ye nkyerafo ye die suman eboawo ewo wokun. Akora me de nanka minim se obi ye wo papa wi na ye. Nti emre bi atwam na ye de yesuman ye nuro a supporto nanka mra etise yimu no na yenim se nkyera wo beyi yaye. Nana kwahia me busawo ama wadaoma waboa me ama Ghana man nyina ate ase se dien enti na nkyera dien na man nkyera eye wodia. Nana wako ache yana ana yaye wonko apen. Nana se wonko ncheye na yenye wonko apen dia nana yesrew nkyera enye wodia. Nana me sanya bisa obiem se wako ache nkyera woni yakọ ekon na wache ene yeye wonko a misrew mawiase nyina hu enti sa nana se me ye baatan wadaoma ye hu se oyene na opese ebo nkyera aman ti se die esi sampa ofuman ene de keka ho nana nkyera wo hene a nkyera akonya tuntum ekura no. Nana wadaoma wode ye ba na mamela wonim pa minim se ya mamele mu no obi nkura akonya tuntum a onye ohene emani nyeye enso nti ya yenya ne se obebo nkyera aman hene obebo nkyera aman hene nana mikura nkotodwemu yesrew yempa akon won nkyera Ghana president interior minister nkyerafo yesrem nana Osei Tutu de sampade ni bi ba nkyera o mpanimfo o monsole yesrem wode akon ni bi ba nkyera so a nananom yete ase a enye yie nti nana nwumire wona na me bo wupunu mu a masem bisa mienu a mabusa wo no anu yie wo ho a magana nyina ante ye nyina nkyerama nyina yente ase esanse nkyera wo hene wa ha wo hene aya gazete no abanya gina tum wa ha wo hema aya gazete no wa ha ye ya abonofo ye nsha asante ase yane asante eni twaka bia ye hyebonase enti tumi a wode bebo man hene no ye nti ase nti na ye sire interior minister se o mmelam cause ebi asi ama yahu se wonam sa akwan we so ama yakunkum ni pa wasampa nti yesere aban ba bia wo bia Ghana fo yesere no nkyerafo ya bere
yesere no aban mlam adama enti na yefre Ghana aban John Mahama ene na aban interior minister local minister yesere wo animu ya omumonwulam omumpam hunu enti sa ekon kese ena omokra banchara ana bunu chefim fo amaba no yesremo adwuma amo ye no adwuma na eso obi ani o abunu fo ya bre ne yanum o esan se onyame boy ye no obo obi a fa hudie obi a ye nipa o na sembi na ye na ona utu anamo bi na bia anamo bi okọ ayonkofa bi ana ayonkofa okọ ye no obi se wayonkofa na okọ ye no ono no ofa akoa ana Nkyeraahene kotema obayema abusapanya de ana abusapanye wasakojo munjina no de make say Bono champion I was in ya bota ne say ya Nkyera emputuo apa ya Nkyera fa hudie wo fa hudie unyo obi akoa unyo obi afuna onyame ohia wo beda wo se bebere aye anuanom ne adofo Nkyera continue do fajabo ene na henfo na amposa brunkum toso miensa ene ne hemaafo ona free nwase ebaye ona free achichi ene benche ebesraye ana yede nase efra nchia ade mawo sasa yeda onase yeto safra mo omunya aba ni na ne se na Nkyera Twafo hene Tabiri jansa ahe ana wodi mfie aduonu ewa akonwe wezo anu achi na nyame ayi na dom onye ne hema aka ho adona omude to safra se afi bianka yanka onu no fie ho nko ana eko ba be bia abadure ne pompo sore de age ye pie abonte ama Nkyeraaman ana yadofo nyina no yaba ebabe celebrate de kan ye do bia ase obi a chefa bia ewom na anana na meka bibi o na mese efi I think 2019 ana mete se menena mini Nkyera from here yes Twafo hina busonfo bi die hema akwakire obi me friend also oni mo re abuzapanyi wasakojo me friend kwayem abuzapanyi se oni mo re anono naka babia anka yentokwa yanko ho antokwa na yedididi ma yawo no ebiri biduru ye no ana Twafo hina na Tabiri jansa ato safre minua ba no eba no me minua ba na ba no se onye na ba bia ono somo no oso omesom ya be china oba horo nsa ohoro nsa den ba se dadi ba bia kon enkoyie nti anado ni na twa mu no na eboa no se abuzapanyi osekojo ani amma mpanifo a wo abusua no mu no abefo atwafo ne so se yetu anamo na anamo no ba bi eda no ana yede eto sabi bisra ne onti tuntum so no ontimi eisi hene do si hene si hemaa ye yote tuntum so kuta enkonwa tuntum wukuta enkonwa tuntum na se woti sabi plastic chair so a woni tumi sa we sa de no ana ode ba da nananom efo aso ne ba se yentu anamo na yanya
Afei ase binom say oh adentina abusu ba ko mu ba che den ba ni nyina no omuna esi fom abonofo ya wo amane ya mane ne yakwan ya faso ya niema ama edimu sani ya ma edimu kase ya yawie wanya na sa kase wonya ama enimu nti ya no omude abaya bi aba kire Nkyeraahene abonsa bunkum otutu na no na nya se oba no no ko awo ema panifo abusuan mu atitire abusuan mu abuso panyika ho ana de wote na nan tuntumu akonye tuntumu so no Twafo he na kasa eka ho obde ko oba hema abonsa bunkum ho tutu ano ya mamma hu se ya dinisi a ebeye yie ansana ane obahema adene ba nana nomu asenkonwa ho aya Nkyeraahene potoso a nana do faji abo Nkyeraahene ni Nkyeraahene ani dom ni na aka ho sei na ya niema am edimu anya azane la lasu la labia anya anasesam tuobia ana ya yankoshe kokomu bia eba pefemu seina yesi hene seina yesi hema ya awi ama ayefe ya de ho na se ma ososo nyankopon nipa ebeboa nyina ono wode mpaebo kan ye ho aban ayifo apomudefo abambafo be kan ye ho no obi abeboa bia no onyambe ohira onyina ndianda meka dom no na ana Twafo hima ayesi ni na ousia abefi koto ya Bono beza ya Bono ka boy no hima no ya monitiri nkwa ya ga se oba hima why ne fe wahima na udie no adimu ya mani ya muni ba bia efe afa nana Twafo hene Tabiri jansa eni paso aboa no enfi aduonu a wodi akonwa yi no obi a obo ni bia bia otonsuo ma no no ye obi a bo ne kwan bia so nana nwase bosonfo ne nkrofo ayefo twa ye ho hya nyina nana kotima ne Nkyeraahene abonsa bunkum monkrofo bo a mode abo Tabiri jansa ama enfi aduonu ahine wodi no aya boko no ya damu nyina mwase nti nana meka